Funoma me papa menu abrante a wobete Bernard Asantenka ene anopa awie me chiachi ya biara ayese meye video ache papa na ebeka ne sen de bia metaka kire mu se ade biara meye no mentimi mfa me pem nyeda se ne awurade nkae no mentimu enye na mebo mo nkae so se wa opese utwa moving wo pede obey auditing bia work recording drum anabe master drum nia obetwa o movie ne forms ne nyina ama wo no hwehwe GM recording studio ewa Accra na wo pe GM ahuna wo hwe me video no ebe endi a wo hwe a wo behunu telephone number ne wo ana telephone number no wo hwe videos na sia ye de beto wo woni sika video obetwa bia GM omre ema wo obeboa wo amwa page ena anopa awia idi ase ne awurade de ato Bernard akomaso a se onene ma emeche awurade atrana guama afra ne ntoma kese ahye ne mpaboa a agigi atumi a ote aguamu a eye ne doba Yesu Kristo so te ne nsa nifa so a ono so ne ye lawyer no abofo mpempem so atwa ahia a omo ne ye register na Bernard de interpreter dana mese wo na me ka kira wo se hwehwe Bernard e chikwai e wo YouTube ana Facebook na Facebook wa pe Bernard ya twere no wo beje ne number ade ahinta wo abrabom ne ekire wo abrabo so se eya kwankire ana ware ne nkoyie Bernard be ya counselor na wo behunu Nyankopon tome ene nani monyam efise Awurade ka na wie yamre ne ho asem na Awurade hye ye bo e woni wuo no mu na nyina so gusu eye adwuma na tradi fontino ama muhunu Nyankopon animonyam nyame da so te ase owu ye na osoreye na osoro de animonyam ne tomi ebai onua no pa ene awia ide na me no eba beche mene wo abecha asembi akoso wo asase wo ya yete so yi ache ba nipa biara nhunu ye na nipa biara Awurade nkasa kire no efise ye nti Awurade Nyankopon ne ye de yepe oni ye nyansa ne esum Awurade na Awurade so kan na asem mu se semanfa mfiri soro amawa wontimi mfa wo pe ene unindie enyeda me be kire mo honhom asem ena wiase a ye bae asofofo bire trase omo akase omo ahunu bofo biti kase ma ahunu nyame na me ko nyame nchene onua me kasa kire wo se sa asofo be kasa asem bi a kire wo no ene da dua mesi so pen aka kire se Bernard Asantenie ka kire se onko bisa Bernard anade Bernard aka ma na tenie se sofo biara ni wa otinhunu Awurade Nyankopon odifo biara ni wa ohunu bofo efise omo ya honhom wani entimi hunu honhom sane a wohunu bayifo no sa ne wontimi hunu nyame bofo me kasa kire wo ne da dua woni bayifo tia wontimi mfa wani hunu bayifo ono mpo a oye nipa wo nchene no oye wa na se oyusu spirit ntino wontimi hunu efise oyusu na anajo nia oyusu awia no okwa oye sunsum adana ena asofofo ne nyame adifo motu anwea gu nipa anim ewo abrabo a yeboi nwama nyame animonyam asesa me a speaker for God me kasama Awurade asem hwa se nyame frew na wo ma ho kwane na wo twene Nyankopon anim na wo bampaye na wo ya akonchina wo be kasa Bible onye nyame asem se na da me kano ena Bible okura yenti adifo aya torofo awudifo yayafuna yebedidi agumenti no hifane wo betima ka kire me se wahunu Awurade Nyankopon ana oni bofo bi atu anamon Yesu Kristo baaye no oba se nipadua ye mane wo no wahunamu na oni nipa be nanteye na mra Yesu Kristo okono oseme mane se nipa tibia biem na mesoma hon konkon na wa obeje honhon nadi no ankase wa obehunu honhon no wasi believe oka gidie ho asem gidie ne ade